wo ma de hye sabro NYANSAPO dwafo na mo no ye hye adeti ne ebube eberebe ne ebube ne be kra ne de na ye de ye nti sabi mpredwe so mesra me ka o obisa woto na wo me na do baba no o wudi kisi ba wutu atwere so eba mi dija wa ne se yesi panyini wontena fie ema aseduamfo sabi wiasmo ewe mpanimfo se sabi se oyemu ya eno nkyere se fa yere che ba sa ni ahia no kura me nya ne krama ba ko de be ko na beso NYANSAPO fufu adidamu ewa ni monyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede krama fa ho mbrika no esa ho ka ya twere ni mu nyame nai eno mpo na abu afa so na de ya twere ni mu twiwe tonte ye no sa na ya fa no kre fa me na menya akwa sechire bonku eba panini me mentuma yesi ni di Obama ai sabe mpanifo se fefe na efe se wadamani be kwamlika no oboso ne fo ne yese beti atontia mpanin se kuti kruku ni kruku kura sika ntwa de twa otia ye nya bisa konfo hima yo abusianfo enen so bio NYANSAPO badwafo ya trase akraba magye medwa enen so ibebu bani bio edenti ne bube ebe ye ni frɛ asɛm ntoma ye de kasɛm kyerɛ obi a otibe ɛno nti minya ebe ne buo gusu ane mo ɛna mensa kamanse oba mbrenu mprɛnsanti obo ndi mate ti na meka bie na opani ɔka ho na be ma da wo ma won so de sɛn efrem Kofi no abrantie wona nyame ma wo ye hye no ana anye wo no abreso a yo tino no shall promise ayo me ye ne no ayo o ja fo yesempa ade emre bia ma hada nanso se krocha masako hayo no hie sirem jata no ho sara hayo asa oba a woto akraba edi so twa kotokoti ekocha pesa osini trase omuduru ha o mo apem be ma wada woruma ede na mo de Asante man ene gana man nyina aye me dey say de o kan no me dira ne erika wiamanse ba me sisa no na amanse ba de o body na kwese wasamempe wa ma mekoma ba yo na me firi be ko ahuri enti amanse ahemfo ena aboabo ma no asem se me famra Asante man ne gana man ene afefo nyina ayo enti so mo se me ba na mbeto abrante na asema me nin kan misa ne se on kata ne nti amanse makata te abra be ma na kata ye hunu de me ho aka na kure pa sanse na ya nso dae oh me kwa yi ase akobon sa be fia be su de ka be kwa che be fia be podwe no kure mpanimfo se sade sa ene hunu de yi wo no ane ye pa be hunu nti so ne chichire boa mpanimfo se sabia kronto sabia nyado sa homa se tina se woto a na po abam e ba de se na bobra peso ne adi so ne konsu oh minia aswa wo kan de ase de odi ne medi agro no sabi wi ase mpanimfo se ayi opemfo obowa samano sanse wadi mpabro na maju ho ya akura adana botra be na bere bo si jaso oh sabia kronto sabia nyado mpanimfo se awoma wadi nsuo mu kan no onum sufin nyasam na aba sabia buru kwa abofre kan sibran kwa yim apusu na mabofre bo chikwa yenkan wachi a osi agro na ede kotokro do apoma osi so obi anka na wo no asem mintia tina mama wale gu anabe na asma wo kan de very for say wa bo bra ya na ase no wu ye abusuan ahweme ma mbe be komekobi ntina ma hweso amombra mani ba mo so no ni magu ase ene ye konso na ka tira ja maade samampon apotobi a ho hyehye zubi mo areho nko a oh me na ata ya wo firi be ko ya huri wona kan ekukunyumfo wo so okukunyumfo so wi asase tondi a dachi wu he na obeda fibubu anu busafo ne wu ma ihuna mane oh ekwan wale be wi abobo ano kwa chesu ya berefo owu na samto abusuya oh sabia kronto sabia nyado abomo okua wo se e man komo denti nyade obeso nkwante da ni yie mu ntina mese mefa bofo yonko oh apotokura na afi wo so be kwa ma kwancha ajo so bitu kotinu antunu bi wo se wona yetia ye pansa yasra abo akotere wono nso semensin sani na leke wi amanse bara no se bi abo akotere na obeti atonkunu no mu so me ko ene osinkuna no otonko ene o kire mu sei ye se bi abo akotere wono oda ho bi a obontirinko enti so wotare amena bia no na yo agne se bi obeti atomu a nim na anim ni ntira ono na sa wosa no nya de obeti atomu da sara tie emeriki sia na mo ntimi ampam ne samampon oh sabi mina na ata ono na ka kire no wose akonhoma ohoi akonhoma bo ohoi enti se de nipa mienu akosama mpom kwati amango de ofro amango no akoso akwati enu osuro sa de do gya se ensusuro ti se de oyi akonhoma ni isu na de odi kodi gwa nsusu a
ɛhɔ na bu sɛ ku ni sɛ ba bi anyo afra so bodua mu saa bɛ yɛ mfa na sei ko sɛ kɔnhoma te sɛ samampo mu dua ye nipa mi no ɛmfa nsisi dua sa mango nya mago nkɔ ne sisi samampo mfa ne samampo mu dua de ɔte so de ɔwɔ fam na de ɔwɔ fam so de ɔwɔ soro yanku anim okusi bɛ dɔ wo sa na mesa kusi bom nwa dodo amfa da koro pɛ na twen ye sto be gu so na to mpane ni buru ɔhene ne sɛ de brofo na de fra Asante meba bɛma ya to fa ya no den na asesɛn akora sto be gu na to mpane ni buru obusa mo ya sempa wo di agye mesem no kra bu flash anan na what did you nyansa ho menyi ntu fa flash anan ade na ba sa kyerɛ jama sinti an ntu mpane we no nyina ho na wo tu futregu ye no kra da panefo sɛ akyeremafo mienu so mkohia dwabɔ ase a obede nkonta ne ntumpan ne di omo ho nkomo nya de abati bi da filipa ne yi abo nkyɛnkyɛn no a yanku ya ni ewe akokɔ ni na woni milika no oni di suja tu a ne gine so ne yɛde ngyina ntɛntɛn no a mpanefo sɛ bi akoro tete bi nya do miale ka wi amama sɛ ba ma yɛ sɛ dompe kwatere kwa mefira bɛnkwan ma tɔfom no ɔdasani antimi anwe odompo twa bradia ono so pe bibia awe agu ono so antimi awe na wajira mo abesi ho bo ni prɛprɛ wo na betumi awe dupo asiafuo so na atuto mafuo so atompan sɛ akoro tete bi nya do mpanefo sɛ apete bia de tiriye no ono okɔ de o hia somofo sɛ akoro tete bi nya do sɛ bia furu tiri me sɛ obagu sɛ mo no ntu kwa akiri sɛ ono o setente para no kyese otipɛ no ɛne mi nua me na me ka kyerɛ na amoate amanse ba na me ka kyerɛ wo no so bi ka sɛ o se a emane nye ode bia na sɛ bia kronto sɛ bia nya do na sɛ o se mu ene no mo na ato be me sɛ wanya sika ntawa na no nkyɛ sɛ bia buru woni wiase nyina nyansa empanefo sɛ sika di ntumu ani nti so sɛ bi sɛ o kura pema na atimpiri gi opidu na wo ha kura bi nkura wo so kopere opepe be da yi o kura pema so na gya pema na mpe ana sɛ o kwa sansa kyerɛ so na de sansa ba de sansa hia munua na mina na sɛ wa no ntene de obasa me nkyerɛ o kasa yi wunya nte kasa no kura wo so kɔbɔ hwerema aka ka kyerɛ ma fe na wusu apa woni ana wo se asam na abantie o na kanya sɛ bi eburu tipɛ ne anamfo sɛbe enka ekɔ wie no wusu apa sɛ bi wuni ana wo se na dwo ne ya ana no kakra to so bi wa metie firi de wanyam mate be mana yanku ani mu amanse duru so sɛbe en wiase mpanifo se abɔfra ne nsɛm nyɛ hyɛna ana onsam wode a ana ebu nsam na me nua bibia ni nsam mo nsam nkure titia kyerɛ wonnim sɛ wa na ha ho utitam fikyira ne pa wawi woteta kuna kyerɛ bebrebe nso ɛbɔ pomba agyanai so buro bia nso mpanifo se yɛfa na kokoduro opincha agyanai so na abɛte sɛ ya no bɔ pe me yɛre ka wi amase ba me kokɔ nyem aduane bio na me sɛ bi mabodina kwa akrɔmbɔ obesin ahe no wanya he akɔ yare bia na sɛ ba bia sɛ bia krɔto sɛ bia nya do ba bia mo sifo atena di asɛm no besin suo mpa hɔ Erika wi amase ba papa ba fo awia ya wo akoma dan o ne kae wo yesa bi wo mfira Asante mantuma fufu amie besin ma apɛ da mesi atachi wase sɛ mekɔ yiase akɔbɔ nsa be fia be sek mokɔ akɔkyɛ be fia be podwe no ye petetu yanku ani mu sɛ bi panifo sɛ wotu petetu ya wakora boda na wasɛ no adentina wotu petetu a wasɛ akora bo wotu petetu ya wasɛ wakora bo kyerɛ sɛ sɛbi yɛ to aboba ma asefa kukum na mpa bra fie ne mfa ma akɔnhoma na kokum pete so dia abo pete so Asante memu ha yawe tu kum pete dia na kɛsɛ wakora bo na wasɛ ne kwa abo pete ai fe ne kokosechi ona de potokasa mo sanitation tankase ona de ba kane ofa ne ma nje frifie ko wuram enti ona de ne ya hye mra sɛ yenku no bi sɛ wo boa mampuntu ekoso ono anso sebe sero twi na pombo no obodo hu dia dada ohina ni manya akono onna ma yebu be se ohina wontie futo no witakrabo oni tri pete hwasa na yeka iche ni tri free so dia o se takrabo hia ni tri sisu dia o hu se akwese mira fifiri asumra so no yere hwie nyeye yo abusiafo madawruma ma me penso bi ma me memen nom na yensa emetro mo so montwe me monko ba bia na me mre mo damas yo abusiafo me koya masama ba braso se misato ayirimoto sumienu amanse musempa
You penny to us, dear. And you're serving penny for say. Some I will be bad, you will never do you who be. I'm not quite sure about friends, said you. Need didn't tell about that. And penny forces or dear who some chat, you see soon can't say, oh, there was for. Quite sure about dinner and I went to them and I need. Oh, but dear Baboa, dear. What happiness here and I think you brand. Or dear pa, your friend young can see. If we more yet and meaning I could see other coming. And penny forces as she can't see a papa. Service will be covered by no crowd, 7 and what they are show. Coopia Mansa was this over far watch Diabofuna, the concrutonium. And I jabber cuckoos, you will miss you. Oh, I hope bones no bricuna. 20 to 8 years old. And Pennyforcy and no man some more crack. 10 to 30 at Tengusifi, so first year some so. 10 to 30 to a young man's son, near 5 years. Now you say not a maybe. Oh, I do cry me a broa. Eh, Papa Belfort, your walk, mother, when the kai. Was this our boss or guess or twin sabo car when Uncle Subi? Now, Sabia across the same yard, but if you sit in Equatia, we do a tintinity. You come a Janet and I board. Sir, and our man can't show us a Sabi, Yakwasi, was where you could. I would hear you also suit and general as a carving back. Oh, Nessa Dow, Pennyforce said there was a former groomer, as I tell them in the Muagron. Young Pamon can't say Jeffy. Oh, Sabia across the 7 yard Pennyforce off market and in one to none who's in Tinam want to know. A Sam never back into the car 2 fee. Oh, Nassia, now I grab one in the cuisine. 220 years in the Yasa one I do. Oh. And Pennyforce open putting here, I see what I check. Meaning, you best use one, I don't care so long. And then I could have Pennyforce if you more beard and come up to see. What time for I know I'm cousin, me also swam back come on. Oh, Sabia across the 7 yard Pennyforce, or she'll craft for our show. A young woman also from the craft for. Now, yes, if we are soon, no craft for count. Oh, bonds are upon it, that was it. Oh, now cook your master, you almost have crowd to funu. No, me and me, I could bust in point. Honey, I'm young for no continue fear prequent. I do me good, sir, and your budget radai. Oh, what's it saying? I do me good, sir, and your budget radai. I mean, yeah. We send for my daughter, never one my year. When our crowd you send coming my quiesa, Nancy Tonda, not to see the yesterday, and tea coming so animals. And Tio without our man, idea. One fine Jamie, and idea, and if I found you that you cheated you, Mr. That would be a talk of walk on now. Mammy will say, nah, my butt, and now cry, and now cry a holiday, and a mountain, my Benjamin is so. Crawford says, oh, mammy, come refuse, and now you are there. Mr. No holiday, not even cheated you, and I mean to be a young queen, never been yesterday and tea bresso. Young queen, ma, never been yesterday. I never went Jana, and no matter, and I can't see only young queen. You have been yesterday, and Pennyforce was reserved for us here. As some that told man I do, come in and want us. Oh, in Brenda Jeffrey, a man queen yard day. Now, Sabia across the 7 yard on Cadocum Pimudu, can home and home namely Cobity. Sabia Burisabia Dienaris. Biabi Humere, we see Quackers all this year. Oh, I bought it and in share, if you would do. And so, or so near as I see a funny dinner, one a one man afro. Do Brennan ask what would be BSC. Now, why is so compared BSC? Minia, so much rubber word, Brown of Cockatiamano. Few what we suffer for, or no crowd when someone can. And now I saw you was quite snapping as someone. And Pennyforce will be on Pennyfit high. Dear Bands, one if you are one if you. Oh. Na me aleke bia ma se ba se bia ho kira mato ma ho de be de no ponche fu abage se me amesi atachi wana kai wase nsu odo wo no na ku hinam en de kure abo abere kiri ba wase se bi won kofo obi yire ni agina ye frɛ no be fo no ama me no onim se wase yire no no oh okona tikasi awi adwa na wase embre se bia aleke bia ma se ba aha ye ti ayebu benye se bia bibi ne ye pewu na se bi mpanifo se abo asre wase se bi nye bro bia munsuo kakra no na be me no na mu aye krofon so aduane tina da hu na no ofifim no eno yo kana obo akutia ye wi a me no me no bi kan yanku anim ana abo atu fra katachi wo se amansa ma hwe obofo na adi mawu on dandan no oh apete bie wo se wo soro nkura ba wo nsi fom da adaka mu asio ntu obi azuzu kira ho ma bere betena se na betia nyekom na bi o dikoti anakura sa yey be ma fa be from bra ene etie for me some de be cheme
Manya ne say nye to da na aja mama je musa be ma fa be foforo sha nan media no na say ai uba ko ka ho adaka mu ohye no aha adaka mu ohye nti adaka mu ohye enti kira wo ah boko de do we menyin tu amansi enkwani waka asma ma mra ho ewiase mpanimfo so hoho won so afunuti won so na wi akwa asabi na ni abo oh minua na jima kokoko ye na de ne koto kra won so duru krom na anim krom asusu ma ho so oh konfo kwa kro ni wono so bodem ye to kra me say jima kokoko ye na ye fa no koto ye kra na kra ye to da say menka se kokuno fa hira wa no aha ata ye kan kasa ye wode ye kan ni fa biti ase pe kusa na mpe no se jima kokoko fufu kutame a na de ko bia wo kra ye jani ko na fi na de ya henie Aye, na so mu na me fa de esi ana wotena so bi ena me pese me kam ho da fu ana ye se ena hwe se me dwon tomagu ena nyem fa nche me yanku anim awie empanifo se bode kwa ma wo se wonim se de metie na akotwa me nya badwam na begum anim ase da bi da minia me mpena man santintina me ka kira kokko sa ene me ma me ya ye boa ya wo akoma dan se sia won de kan o ye se bi sa asem sa asere o ka fo tiri mu a sa na ono so ensene na no mini na o mesa wa se ma hunu wa gudie ni oni aguro bi le se wi ase obi aso nim kwan a agbanwa san efa so fro hyen kofunu wa brantia me se me po wa gudie ntina mfa awenko oh awura mu koto wo se sabi ne ho ya teche nyina firi super wa nya ndam ntra minua enyame nyame ye mu ntia o ene me kasa bebrebe ye o ye nyina ye mu ntia oh koto ba fe o wo se sabi nyame nko na buami ame oh minua empanifo se bia akokon kosu aguo no yetoto abo nko ho ndi se da boda de to bo ko ho meboa e ba mu bo mu muri ye ba bia nkosu aguo no yetoto abo nko ho na tetia ndi se ye krokro de a eto bo ko ye ya confirm de ntonko amanse boko de boko ende kan ho na ne mo ye ma peteti fo mo fanche me ne ene ho ma ba me so no wo fom kan na madi onu mujuma na ya kan si entin ma twi mani no na kro je men sesan yanku anim aye mpanifo se kirase ya mamoye mini ahunu nsa ahura na ne mpani to nsa di o ma ahunu nsa ahura ne ne fa wo pani obeda ahunu nsa ahura ne pani akodidi akora ahunu nsa ahura ye ya ne kani oh aba na obe ya ma hwe abofra ene se ho so na mmom boden ye wadama yanku anim abofra so nyinima dwale na nyina furu so ebe wo ye petitu amanse yanku anim sabi akron to sabi nyaado empanifo se uti so a ye nto twade amfom eno se ye petitu yanku ele ke yamanse ba ma ye ko twamanse ko biansa yin mo twino no gu abota so ma bobofo ne atwefo papa bi ko hunu di ahohore san ko fie no yire no mba ekodi namkom na wiase empanifo se futukuko nini o peda brenti do ko fa ko twamanse yonko no eno wo kire mo sai ya mi chemre se sabi uti kurum na se wuni ahodena na wapo bi a sabi asem to obetwaje wo enu ti futukuko nini sabi so koda ko twama se fa kon wo a mfuturo wo ba bia ko twama se den mfuturo wo no so kokko no ho bia wo ho a sabi nya de abofra bia betun akọ ho no makọ yindi na de agoro maso yanku anim mini bu afo ntia na mini obi antram se mini apiripira agoro oh ensu ya enim nam no ya famu nsu afunu wo be wo su uni de ntia mini bu afo ni mini so mfo ntram se mini apiripira agoro ya kan sa ben ye fa na se ufra ntumagoa enya piprago sa na be no eko enti sa ba we mfa ma amanse yanku anim ene me maame amebiew ya wo bo amai kwa amai wona kai wo se wiase se atomo ntoma mu pia wo yi kire we ma yanku anim ya konko sa wo babone so a ubu gvetire bedwam e ben fa de bi wo se wo babone a ubu gvetire bedwam ubu gvetire bedwam wo tire mu se oba na koka asem abontira wode aba na dom di na kire no oba ya wo se yakwasi uni se de meti o de na ye de tonam de no aduanye de kura mi ni bi na obi ahu ntwom se wuni kapre sa da tenti panifo se wo babone a ubu gvetire bedwam gvetire yemu eno tama o kire bi mu no wo babone a ibi kan tuawa se wo babone a o gvetire dadi wo babone a o che o gvetire bedwam mun fan sipi na mo ayen ye
amase mfa kwa nwan sa utre ye ne utumre maja wo sa ko fu na nkwa so ba ati yanku yanim me na subonten ya wo firi be kwa ehuri wona kan wo sesa bi wonu mabuya no na wo kire wo ho akwan na opem pa ma nsa so where ya opem pa ma nsa so eno kre what did you nyansa ho chese wa fem pa mpa e mo da woro ma de na ko se ya ne fitri na me he so no be ju so afana furu so ntisa na se me kama no be ka se se be ga kan na wo mre no no ahun se de ene adase bi no che de mo hunu ho wantimi o so opem pa ma nsa so na me se ga be ya na nyina ka te wo de wa fem pa pa amanse papa no wa peja ne nsa se senkene na yeso ahenkene dia nkono ade ama ohun se sebe ewo bi na wie bi obo homodin mo ni adwuma be ma wonso be ma be ye bi mo this year so waduro kakra kakra obo homodin abrante se wa okosi manage ho why emu hu abam ye aha emu bia kan hye be nto adakam mo da tani bia nyo se birensie ni mo motafo nti bo homodin yo akwaba ena nso masom we de yankwa gina na yebua abane ko na wieye no abrante Kofi Noah a ofiri mamponsuta dodo na afa na soroboa ene Eric Ewua amanse eba onu nsusu firi be kwai ahwe omode boy ni no abrante Kofi Noah wadwonso afa na furu so woso wontimi nkobiom enti ye de ahenche no ye de asoa amanse eba medamu ase Jimmy won't tell me, baby, I'm not worry. I'm a marriage. I never guess, yeah, Mamma, something about what you know. Oh, Mom, I could be our dear. I am on to account. I'm not your mother, Mupe coming one year. And to go fans, I won't cry. Oh, you took our wagons since I was in when you feel I can't know. I be an Asante Ammamere contractor in my world. I know I bless ya, Mamma, something about what you know. I be an Asante Ammamere, a year before, Legacy.